Nti we kyerɛ sɛ na wo nipa nso a wo mkɔto nso ya ayifo aduanafo di ɛna wo mu to aso wo mu kɔ nti wo mu kɔ ɛno ano me kan sɛ yɔ so deɛ na ɛwɔ hɔ dada no mpasa so no mu san so kɔto mpaafo na wo mu no efiri ukrom boy fɛ sɛ ayi kitwa ayi nka kuma nu ade ne wo mu kɔto wo mu mpasa so na wo mu so adi akon no a na wo mu bɛka hiafo no ho na wo mu konkɔ ya nti wo mu duru esie bi ho no na hia hene na wa emre ɛna ɔtɔɔ nti wo mu dwi esie no ho ɛna wo mu de no hyɛ hɔ nti na ɛhɔ yɛ fɛ hɔ tie nkyɛm na wo mu to aso kɔɔ yɛ hiafo no mmerantefoɔ mmienu ɔpaa ɛne asɛ ba ɔpaa ɛne akomia ba ɛna ɛko ya akɔkyere birimoro twɛ ne ti ɛgye mmaa no ɛne agyapadeɛ no nyinaa no wɔn wɔn ba akumase so ti wɔn mu saa nkurɔfoɔ no mmienu no ɛne yɛgyina wɔn mu so ɛfiri wɔn mu yaase yɛde manhyia nasa ahemfie ɛyi ne nyinaa maa wɔn mu deɛ meka akɔsi so ano sɛ ɛhɔ no na nyɛ birimoro no wɔfiri mu hɔ na ɛbaeɛ so wɔfiri mu hɔ na ɛbaeɛ before sɛ wɔkɔɛ no yɛkɔtoo nipa ɛwɔ ɛhɔ no na kyerɛ sɛ na nyɛ ɛhɔ no na sɛ wofi baabi a wɔkan ɛkɔ nsu ɛkɔ tɛpase emutwe me fa sɛ bɛ 18 kilo 20 edi na sɛ kuzufoɔ ne ɛte hɔ a meba tɛpa no yɔsofoɔ na kɔkyekyere tɛpa meba sɛ wɔn so a edi asase ne deɛ santehene opoku ware ɛde kyɛ akwaboahen wɔ n'asase wɔ hɔ meba akwaboahen wɔ n'asase ɛna wɔsan akɔdidi kɔ emem mese ɛkɔ nyinaa meba tɛpa ɛyɛ akwaboahen asase meba maame tɛpa no nyinaa yɛ akwaboahen deɛ na German ɛkono ansa no wɔn bɛkɔ German ɛkono Basantini ɔsɛ bonsu ɛhyɛ nananom akɔnfoɔ ne ɛbɔ sɛ ɛkono na ɛyɛ den adinkra no na ɛnyɛ ɛko a ɛyɛ ɛko ketewa ɛdi wɔn ɛbɛkɔ ɛkono nananom hwɛɛ no wɔn bɛka kyerɛ ɔsɛ bonsu sɛ ɛko a wokɔ yi Basantini ɔsɛ bonsu wokɔ a woba a wonkyɛ wubewu ɛna ɔno nso yɛ sɛ otimi kura ɛkyere wotwa adinkra ti ne ɔba bedu ɛna kura ne wawu a wɔpɛ eti ɛma Basantini wɔsɛ bonsu sɛ nananom akɔkɔnfoɔ ne ɛbɔ sɛ wɔn mua no mani ne nkonim no ɔba a ɔbɛyɛ obia ayɛ ama no eti ɛno sɛ ɛpɛkunu mu ɛna wɔgye asase efi akwaboahen hɔ ɛna ɔde ebi ɛma adum hene ɔde bi ma asafo hene wɔn wa pampanse wɔn wa bosom na ɛkɔkɔ boa ɛko no nyinaa wɔhene biara ɛbɔ bosom a ɛkɔ ɛko no biara no ɔkyekyɛ saa asase no nti sɛ ɛnoa no megyɛ sɛ deɛ ɛka ne sɛ yɛ otumfoɔ de nano aka biara no na ɛnoa nti saa ne teɛ nti ɛno na ma we asafo hene adata mbakwachi kugobi na bosom a na ɛwɔ asafo padadam a wɔn de ne ɛkɔboa ɛkono ɛyɛ mo bosom ne din ɛde sɛ eti ɛno na ma ne asase otwaeɛ ɛde ma asafo hene
Kwati Kofi no na onso de ma Se wo kese fo ma won ekoko tra wo mu nifa na